Nyom dunkron Osoro kan Nyankopon anim onyam na wiem kyerɛ ne nsa no adwuma ɛdaworo so kyerɛ da na anadwo ma anadwo tenka ɛnyɛ ɔkasa na ɛnyɛ nsɛm a wɔteɛ Osoro susu homa duru asase nyinaa so na ne nsɛm duru wiase ano wasi ntomadan ama owia osoro hɔ na efiri adi sɛ ayefro kunu a ofiri ne pia mu ɛde ahosapetu ne kwan sɛ ɔbrane na difre wɔ osoro ano na ne kyini koduru ano hɔ na biribiara nkora ne ho mfiri ne hyia ano Awurade mmra yɛ pɛ adwodwo ɔkra Awurade adanse atim ɛmawiamfo hunu nyansa Awurade ahyɛde atene ɛmakoma tɔyam Awurade mmra ahyɛ ho te na ɛte ani Awurade suro yɛ kronkron egyina hɔ daa Awurade atemudi yɛ nokorɛ ne nyinaa tene ɛyɛ akɔnɔ sene sika ne sika amapa pii na yɛ fremfrem sene ɛwoɔ ne ahwedie mu nsuo wɔnam so bɔ wako akɔkɔ asudie mu wɔ akatua pii hwan na ohunu ɔno ara ne mfomsoɔ mu ebɔne a ahunta me fafiri me nso bɔ wako aho ban wɔ bɔne a ɔboa payɔ ho na anhyɛ me so ɛno na medi bem na me ho afi amumuyɔ kɛseɛ ho mama numu nsɛm nyɛ wo fɛ na makoma mu nkɔmmɔ nsɔ w'ani Awurade ebotan ne me gyefoɔ